Sɛ wɔn ayɛ overheight no, nea ɛyɛ a wɔn kɔduru overhead no sɛ wɔn ntumi nfa aseɛ. Hyia a me ne me fellow MCs yɛ arrangement ɛna ɛkɔhyia wɔn, ɛkɔhyia consultant ɛna yɛbɔ nkɔmmɔ ɛna yɛka kyerɛ wɔn sɛ yɛhia kwan no. Road minister so, ɔno nso yɛ adeɛ, yɛ press conference wɔ saa adeɛ no. Ɛna a yɛkasa yi, Nyame adom, yɛ release fund no. Yɛ release saa funding no for the company Maripoma no, ɛtumi akɔ akɔhwɛ sɛ sɛsɛ sika no bɛdi ɔmo nsɛm no, adwuma no ɔmo yɛ anaa. Mekɔɔ kwan no so no, nankasa m'ani gyeɛ because ɔmo wɔ hɔ a ɔmo asate adwuma a ɔmo yɛ. From education ɛne nkɔmmɔbɔ a me ne ɔmo bɔɔyɛ no, ɛkyerɛ sɛ ɛbɛdu bɛyɛ sɛ 6 weeks no na kwan no ɔmɛtumi ayɛ a yɛbɛtumi akɔ aba a problem biara ɛmma kwan no so. Mete wo nka yi a, na wɔtwe 6, yɛmfa ne sɛ bosome 1 ntɛm? Yes, 6 weeks na ɔtwe 6, but this is the phase a wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ. Wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ kwan no sɛnea ɛbɛyɛ a ebiara bɛtumi akɔ aba a ebi a saa tukutuku kɛseɛ, potholes kɛseɛ kɛseɛ na ɛwɔ kwan no a slow drivers no na saa nneɛma no. Nti sɛnea yɛka no, mepɛ sɛ meka sɛ sesia no a wɔn asate sɛ wɔn yɛ adwuma no, Ghanafoɔ mo nyɛ baako ne nta wɔn akyi na wɔn ntumi nyɛ adwuma no sɛnea wɔn ne yɛ ahyehyɛ wɔn. Mate sɛ ebinom nso pɛ sɛ wɔn yɛ didi wɔ kwan no ho. Sesia no, medi ho danse sɛ wɔn aba a wɔn yɛ adwuma. Wɔn sɛ ɛma wɔn na ɔtwe 6, na ɔtwe 6 mu no, kwan no bɛba sɛnea yɛpɛ no. Nti mo nyinaa yɛnto yɛbɔ ase ɛne ɛnyɛ didi, ɛne ɛnyɛ ntɔkwa, ɛne nkokorosi road no sɛnea yɛka ase yɛhyehyɛ no. Na 6 weeks no, yɛnhwɛ sɛ sɛn na ɛte ana ansa biribi a yɛtumi ayɛ. But mpɛ sɛ meda the Minister of Roads and Highways ase sɛ sɛnea ɔkaa yɛ yɛkɔyɛ nkɔmmɔbɔ no a, ɔkaa sɛ ɔbɛ release funding a wɔtumi release funding. Meda Maripoma so ase sɛ sika no baayɛ no, ɔpromise me sɛ ba pɛ Friday, Saturday ɔbɛ start no, ɔno so astart. But for the sake of Ghana no, me ngyae, I'll be monitoring na sɛnea ɛti biara no, me ne wɔn bɛdi nkɔmmɔ. Maame ankasa no nya anan akɔ mmeaeɛ hɔnom akɔ akɔhwɛ kwantempɔn a yɛka ho asɛm yi. Honorable, to be honest, yɛnhwɛ beaeɛ bi te sɛ ɛyɛ Amasaman market hɔnom, wɔn a wɔtontɔn nneɛma kɔ amena ɛwɔ hɔ nko ara no, sɛ contractor ka sɛ ɔfill a, to me ebetwam bɛyɛ bi abosome 1 nkame sɛ akwan no a ɛnyɛ ɔbɛ kota bɛfa so ɔbɛhwɛ alevel so bosome ɛna sɛ nawɔtwe 6 yi a woken. Honorable, let's be real to ourselves, wosusu sɛ contractor bɛtumi adi ne bɔhyɛ so? Okay, nkɔmmɔ a mene wobɔ yi, mene the senior project manager ɛdi nkɔmmɔ ɛna maka kyerɛ no ɛyɛ adwuma a ɔmoyɛ. Ɛna Maripoma so, as you are aware no, ɔmo equipment paa, tipper trucks ɔmo wɔ bebree, ɔmo wɔ more than 100. Nti me before sɛ ɛyɛ adwuma a ɔmo yɛ na sɛ ɔmo ne me kasa na ɔmo ka biribi kyerɛ me a, na kyerɛ sɛ Ghana na ɔmo ne no ɛɛka. So I think it is within their purview and they will be able to deliver. Nti yɛnka sɛ within 6 weeks no ɔmo de black top egu so. Nea ɔmo kaa ne sɛ within 6 weeks no na ɔmo ayɛ kwan no sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛyɛ motorable, ebɛtumi akɔ aba a ɔhaw biara ɛ ɛ ɛnsi a ɛndisturb commuters. However no, it will take about 3 months or more a ɛbɛba no ebehu sɛ yɛde coal tar, excuse me, coal tar anaa bitumen black top yɛde egu so. Nti sɛ nea ɔka a ɔyɛ no, ɔne ho adanse na ebedi. Nti yɛn nyinaa yɛ wɔ ha. I will be following up and I'm always available, as I told you, for the sake of Mother Ghana and the Ga West, to always communicate and give you updates, report. Yɛhwɛ adeɛ baako a mehu wɔ kwantempɔn no so no, ɔmo a ɔmo dwa wɔ kwan no ho na ɛdɔɔso. Ɛkwan mu mfuturo akɔneaba, ɛfotuo bɛn na wode bɛma ɔmo na awerɛhyɛmu bɛn so nsɛm? Because ɔmo kasa a, ɔmo kyerɛ sɛ adrabafoɔ no ankasa mpo kora sɛbi ɛyɛ ɔmo kunu no mu no, ɔmo di yaw, ɔmo bɛkɔ bɛba ɔmo so ɔmo sisi nneɛma a wɔsɛ ɔmo tumi yɛ wɔ fie sɛ bɛrima na ɔmo ntumi nyɛ da biara. Amanyɔfoɔ, it's in the pipeline na wɔtwe 6 na waka yi, ɛdeɛn na wobɛka? Awerɛkyekyerɛ nsɛm so bɛn na wobɛtumi aka akyerɛ wɔn? Onua, ɛdeɛ no deɛ mentumi di ho adanse. Ɔmo sisi yɛ wɔn yɛ deɛ mentumi di ho adanse, but nea mpɛ sɛ meka ne sɛ ɛkwan no ho a ɔmo tɔn adeɛ no koraa ɛyɛ adeɛ a ɛha me. Nti me ne me mpanyinfoɔ wɔ Ga West Assembly ha yɛaka ɛna yɛahyehyɛ wɔn. Sisi a me ne wo kasa yi, yɛ recruit task force, na saa task force na yɛ recruit no, yɛpɛ sɛ yɛne ɔmo ankasa yɛ nhyehyɛ. Ɛyɛ edwadifoɔ no, yɛafrɛ wɔn ne ɔmo akasa, yɛbɛfrɛ wɔn biom. Yɛne wɔn akasa yɛaka akyerɛ wɔn sɛ baabi a wɔtɔn adeɛ wɔ no ɛnyɛ because car bi slip off pɛ, wɔahwɛ ne ɛde asɛmbɔne aba. Ɛna afei nso no, aduane no a wɔtɔn no, yɛdi ne yɛdi mfuturo no a ɛwɔ kwan so no, ɛnyɛ ma wɔn. Nti yɛn yɛbɛ sɛ yɛka no sɛ yɛma wɔn baabi na wɔn nkɔ, wɔn nkɔ. Sɛ yɛka sɛ wɔn nkɔ na wɔn nkɔ deɛ a, then we are going to enforce the law. That is why we are there. Nti yɛnim sɛ wɔn yɛ Ghanafoɔ, wɔn di dwa sɛnea ɛbɛyɛ wɔbɛtumi de ahwɛ ehwɛ fie ɛne wɔn nkwadaa na wɔn akɔ sukuu na daakye wɔn abɛyɛ MCE, ebi mu abɛyɛ MP, ebi mu abɛyɛ president. Yɛn nyinaa, yɛ maame ne yɛ papa no wɔn anim a na wɔn yɛ yɛn na wɔn de ahwɛ yɛn. Nti yɛn pɛ sɛ yɛbɛyɛ wɔn gidigidi, yɛne wɔn bɛkasa ɛwɔ obuo mu, but edu beebi ne yɛfo sɛ ɛsɛ yɛ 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 so enforcement. I think the right thing is done, and also for the benefit of Ga West and Mother Ghana. Maame Akosua, me nsɛm bisa a mewɔ de ma ɛyɛ Anaa yɛ atete, apart from sɛ driverfoɔ no kasa no, nipa no koraa a wɔte area hɔ no tetee paa. Asɛm bɛn na wobɛka akyerɛ saa amanfoɔ no a wɔte wɔn mpɔtam no a saa bere yi wɔn kɔ adwuma na ayɛ ayamhyehyeɛ, obi tumi di traffic mu saa, obi kaa tumi bɛka atɛkyɛm, ɛbɛka nsuom? Ɛdeɛ na wobɛka kyerɛ wɔn awie yi? Okay, ɛyɛ ampa, onua Akosua, asɛm a woka yi deɛ, me ne yɛ adwen na sɛ na ne nti a ɛma saa ɔhaw no baeɛ ne sɛ ɛduru mmerɛ bi no ne sika a contractor no ɛrehwehwɛ no na ne nsa nka. Nti ne nsa nka no na ɔnkɔ site, ɔnkɔ road no so. Nti nsuo totɔtotɔ no ɛbɛma potholes akɛseɛ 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 paa baako anim, na nsuo tɔ a, kaa ketewa nam mu a, ɔntumi nkɔ. Ɛna afei nso big trucks, articulated trucks akɛseɛ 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 no a ɛkɔfa nneɛma wɔ Tɛma na ɛkɔ Kumase ne akyire no, wɔn nso wɔn ba no mbɛsɛe a esi kwan no mu a, na traffic aba. Nti me ankasa I was the main advocate na meka sɛ ɛsɛ yɛnya towing truck ɛwɔ kwan no so sɛnea ɛbɛyɛ a kaa sɛe a, na yɛtumi atwetwe. Ɛna afei nso yɛkɔyɛ nhyehyɛe no, look, I emphasize sɛ baabi a ntokuro ntokuro kɛseɛ kɛseɛ wɔ no, ɛsɛ wɔn yɛ filling wɔ hɔ first. So all things being equal no, na ɔtwe saa ntokuro ntokuro kɛse kɛse no a aba kwan no so no nyinaa na mo sɛ fill fill saa ntokuro no pɛ, ebetumi ama kwan no so ayɛ smooth, cars bɛkɔ aba. Na afei deɛ, wɔn de gravels aba abɛgu so for the reshaping and also ensure sɛ wɔn a wɔtu kwan, wɔn a wɔkɔ adwuma, wɔn bɛtumi akɔ aba. Ɛno nti na wɔn kaa sɛ within 6 weeks no, kwan no bɛyɛ motorable, kyerɛ sɛ car bɛtumi afa so akɔ aba a ɛmfa ɔhaw mba. Na yɛbɔ mpaeɛ sɛ sɛnea wɔn de nhyehyɛeɛ aba sɛ wɔn bɛyɛ saa adeɛ no na wɔn abue ɛkwan no one side of the road, that is towards Accra, wɔn bɛyɛ hɔ yie paa, na kyerɛ sɛ cars efi Kumase a efi Accra so a ɛkɔ Kumase no, wɔn nyinaa bɛtumi ayi so that side. Nti wɔn concentrate hɔ na wɔn wie na wɔn yɛ hɔ yie a, na afei deɛ wɔn nso de wɔn attention no ato the other side na wɔn atumi ayɛ. Na wɔn yɛ saa nneɛma nyinaa wie a, ɛnkyɛ within 3 months no, wɔn de black top bɛgu so, na afei deɛ na kyerɛ sɛ ɛha no nso ayɛ kra kra bɛhwɛ. Ɛho hia me paa because Amasaman anaa Ga West no ɛyɛ the gateway to Accra. Nti yi me agenda mi kita ne sɛ yɛpɛ sɛ yɛ develop yɛ communities no through industrialization, na yɛpɛ sɛ yɛ saa adeɛ na yɛbɛyɛ deɛ na yɛbɛyɛ lɔre kwan. Ɛho hia paa. Ɛnyɛ only the main road o, ɛnyɛ the highway, the inner roads as well, because the west amene kasa yi, look, yɛwɔ 1685 kilometre roads, but only 5% ɛna ɛyɛ motorable ɛwɔ inner roads no. But the agenda ne sɛ to create industries na yɛn use corporate social responsibilities no, yɛmfa nsiesie kuro no mu, yɛmfa sukuu mbra ha, yɛmfa nyɛ, yɛmfa nsuo mbra, yɛmfa electricity nkɔ beebiara. Na afei de wofi Kumase na woba na wobɛdu Accra a, woba ha wobɛnya adwuma ayɛ, woba ha wobɛnya baabi pa atena, na Accra no decongestion no na ɛno so yɛboa ama no edi mu. Nti momboa yɛn sɛnea momboa yɛn da biara no. Mo deɛ, me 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 mete mo so a mesɔre ɛmi sɛ road yi mo ne mi adi abɔ nkɔmɔ abɔ dede saa ne nyinaa yɛ. Nti saa so na mo support yɛ agenda no sɛ yɛbɛtumi bie Amasaman na Ga West mu sɛnea obi fi Kumase a wɔtumi aba ha abɛpɛ adwuma atena ha, anya sukuu pa akɔ, na decongest Accra. Nti yɛda mo ase. Yo, Honourable, wei deɛ wokɔ koraa no, wobɛtumi asi so dua firi sɛ kwan yi yɛ saa, obiara na kɔntrata no o, ɛna kɔntrata no o, ɛna kɔntrata bɛn no no, nti kɔntrata no deɛ yɛabɔ ne din abɔ ne tiri so saa. Wobɛtumi aka sɛ kɔntrata no, ɔnni fɔ, ɔyɛ n'afa mu deɛ, ne nsa ka sika a, ɔbɛyɛ deɛ ɛsɛ sɛ wɔyɛ. Ɛyɛ sika na ne nsa nkaeɛ. Wobɛtumi aka sɛ ɔnni fɔ na ɔmanfoɔ akoma atɔ wɔn yam firi sɛ obiara sɔre a, adriverfoɔ, apasengyafoɔ, kɔntrata no ara na yɛbɔ ne tiri so. Nea mepɛ sɛ mesan ka bio ne sɛ, wohu sɛ this type of highway construction no, ɛyɛ capital intensive. Enti no, contractor a ɛreba abɛgye adwuma no, na ɛsɛ wɔyɛ arrangement. Nti I think sɛ this arrangement was started with under the NPP administration. Nti ɛbɛtɔ mmere bi no, sika a ɛsɛ sɛ wɔn release ma wɔn no, wɔn release amma wɔn. But ɛnam sɛ ɔmanpanyin His Excellency John Dramani Mahama ɔpɛ sɛ Ghana kɔ kɔ so nti no, ɔkae sɛ project a wɔn astarte na wɔn nwie no, ɔno ɔbɛsɔ mu. But ɔbaeɛ a, ɛfei na ɛsɛ sɛ ɔkɔpɛ sika na ɔde bɛhyɛ saa adwuma no mu. And you heard it, over 300 million Ghana cedis was released for this project to go on. Seesei ano, eh, contractor no so, yɛpɛ sɛ yɛka kyerɛ wɔn sɛ, sɛnea wɔyɛde adwuma no ahyɛ ne nsa no, ɛdu baabi na government kɔ delay a, ɛsɛ ɔno nso yɛ alternative arrangement, yɛfrɛ no pre-financing, sɛ ɔno nso bɛtumi ayɛ na adwuma no akɔ smooth. Nti seesei ano, ɔno ankasa aka kyerɛ me sɛ ɔmbɛtumi ayɛ kwan no within 6 weeks sɛnea ɛbɛyɛ a car bɛfɔ bɛkɔ aba. Nti mepɛ sɛ megye saa adeɛ no tom na yɛhu weeks no. And I am here, I'm the central point of all this stretch, and as the MCE, I will be monitoring and I'll be giving you updates accordingly. Enti yɛmbɔ mpaeɛ sɛ 6 weeks na ɔmode ama yɛn no, at the end of the 6 weeks no, mommra ne yɛmbɔ nkɔmmɔ ne yɛnhwɛ sɛ sɛnea ɛte no, yɛbɛka no saa pɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Mede menkyia asɛm o, ɛna mensuro asɛm, meka no sɛnea ɛte, nti mɛbɔ mo amanneɛ. Yɛate, Honorable. Yɛbɛda ase sɛ wo ne Sompa kaseɛbɔ atwetwe nkɔmmɔ ɛnɛ anwummerɛ. Ɛberɛ pa mu yɛnte biribi ase a, yɛbɛsan aba wo nan ase. Na nanse nka wo bebree, w'ahobraseɛ ne wo papayɛ ne sɛdeɛ wosi ne yɛ relate. Ɛberɛ biara a yɛbɛba wo nan ase no, yɛfrɛ wo a wogye yɛ so. Enti sɛdeɛ wo leadership style ne si teɛ no, yɛne gye ho, nti kɔ so a na kɔ so. Yɛda ase. Dase, Nyame hyira yɛ nyinaa. Yo, yɛda ase. Yɛn nsɛntwerɛni wɔ Pɔn Kyekyeku, ɛna afei nso wɔne Amasaman MC, wɔne no atwetwe nkɔmmɔ a wabiebie nneɛma ani de akyerɛ wɔn ankasa kwan a yɛn nyinaa yɛte ho pentenkɔ a yɛteetee yi, ɛna ɔno nso adanedane n'ani de ama yɛ. Kaseɛbɔ ewu tie firi Sompa 106.5 FM so. Meka wo sɛ Leicester Ghana Limited a wɔn de Yas toothpaste ɛne ne brush aba dwa so ɛna ɛreboa wɔsi egu wɔn mu no. Onyame na de kyɛɛ woɔ. Onyame wɔkyɛ wadeɛ a, ne botaeɛ ne sɛ wobɛhwɛ so yie. Sɛ woanhwɛ so yie a, ɛhyerew. Onyame kyɛ wadeɛ na woanhwɛ so yie a, ɛhyerew. Ɛti wo sɛ wo se ahyɛ aseɛ tutu, wo se fitaa Nyame de maa woɔ, wo nsa ayɛ brown brown, wo nsa ayɛ green green. Onyame sɛ wɔkyɛ wadeɛ na sɛ woanhwɛ ne yie a, ɛhyerew. Ɛti ɛnyɛ nwanwa sɛ ɛse a Nyame de ba. Hwan na yɛwoo no a na ne se fifi, na ne se no yɛ green? Hwan na na ne se ɛyɛ yellow? Hwan na na ne se ɛyɛ brown? Obiaa sɛ wowɔ akwadaa koraa wɔ kofi akɔhwɛ ne se no kura tutu na foforɔ aba fitaa. Baa yɛde maa wo na nka wode Yas toothpaste ɛne ne brush akwadaa no ahyɛseɛ no a ɔmu nyini ba no a, ɛna nka wode twitwi ne se a, ɛnka wonim sɛ nka wo ankasa wonyini yei, ɛnka wokɔ dentist hɔ a na dentist sɛ a wahyɛ wo se yie. No wonder, little wonder sɛ ɛyɛ Yas toothpaste ɛne ne brush ɛna ayɛ wo saa. Eti ɔdɔfo, mibisa wo sɛ, wowura bathroom hɔ no na wohyɛ wo sink no a wotwitwi wo se de gu mu no, brush no ɛda hɔ no, ɛyɛ Yas toothbrush ɛna paste no ɛyɛ Yas toothpaste, anaasɛ wosi ɛyɛ deɛ na ɛda hɔ no ɛnyɛ paste? Sɛ yɛntwerɛ ho Yas a, meka kyerɛ wo sɛ plain, ɛnyɛ plain half, ɛnyɛ paste. Paste deɛ, ɛno ara ne Yas toothpaste, Yas toothbrush. Paste is equal to Yas toothpaste, Yas toothbrush. Wɔ brush no a asɛ wɔn a ataeɛ, wɔ brush no ayɛ sɛ wɔn a ataeɛ na ano a mokɔ asɔre retreat no wɔn sɛ wɔntumi nyi wɔ brush no mpie, wofɛre efisɛ deɛ wɔ brush no mu emu abiebie te sɛ deɛ obi a waba n'anum a wɔhwɛ nkorɔ mu anadwo, wɔ brush no si nyinaa tututututu, deɛ ɛfrɛ no bristles no. Yas toothpaste ne ne brush no a ɛkɔ yie yɛse. ɛbɛkɔ yie, yɛnum wo tɛkyerɛma, wo dodom, baabiara bɛda yie. Enti bɔ mmɔden sɛ Leicester Ghana Limited de sɛ wokɔ dwa so na wohu sɛ yɛkyerɛ biribi ho Yaz, Y-A-Z-Z, a na ɛkyerɛ sɛ ampa abusua mo deɛ no no, ɛso bae trɛ, yɛwɔ whitening, yɛwɔ total care, ɛne ɛwɔ herbal ne nyinaa nso wɔ hɔ. Enti deɛn na wopɛ? Mo a mopɛ whitening no, ɛɛ mo a mo sene moama no asɛe no a ansa ayɛ yellow yellow no, mo mompɛ whitening no bi. Ɛna wo a wotumi sɛ wo dodom dodom no, ɛtɔrɔ bi a na ɛhɔ no adondɔn dondɔn, na asɛ deɛ ekuro bi aba hɔ no, wo nso wo deɛ no wohia herbal no bi. Ɛna total care no deɛ, wo a wotumi sɛ wo tɛkyerɛma so koraa no, wo tɛkyerɛma yare, ɛne wo se ne wo dodom nyinaa no, ɛno deɛ total care no na abɔ ne nyinaa ho ban. Sɛ wowɔ Nkran a na wafrɛ 050 161 9588, ɛyɛ 050 161 9588, ɛna Kumasi 050 1390 338, 050 1390 338 na woda mu. Yans toothpaste ɛne ne brush, ɛno ɛne anim. Na obiara nso nim sɛ, sɛ wobɛtu malaria ase, w'anomu ato aduane nyɛ wo dɛ, wosɔre bi a na wo honam yɛ wo ya, ɛyɛ Thyme Herbal Mixture ɛna wohia. Aduane deɛ nka ɛdɛ, yɛde si w'anim a na wadidi na wabɔ na wabɛgye na biribi akɔ yie, ɛna anorexia akye woɔ. Thyme Herbal Mixture aduro a yɛfrɛ no eh, Thyme Herbal Mixture aduro no a Thyme Herbal Center foɔ de aba no, ɛho asɛm na meka yi. Eti wonya bi a na wayɛ fine. Mema Lewi aba, mema Lewi aba na ɛbɛkɔ. Mesɔre bi a na me honam tutu me, wo deɛ da bia wo yare. Thyme Herbal Mixture aduro na wanya bi na aboa wo. Eti wonya frɛ 0244 417 669 na wodam 0244 417 669 na wo na wosene no. Medimafo Herbal Center. Doctor Tam da so nie. Medimafo Herbal Center, Pokuase Mayera, Pokuase Mayera, Pokuase Mayera. Woduru hɔ a wonyera ba ɔyareɛ no deɛ ɛbɛyera. Ɛna sɛ wowɔ Kumase nso a agogo yɛtuam. Doctor Tam da so se wɔnenam Kumase a na ɔtee sɛ Nkranfoɔ ɔfrɛ no na ɔse memmɛyɛ mo dɛn na sɛ mowɔ hospitals bebree hɔ na ɔse wɔn se bra dɔg bra. Na deɛ stroke yɛ nkorɔfoɔ no ɛnyɛ asɛm ketewa bra. Ɔbaa na ɔbɛbɔɔ ne nsese ɛwɔ Pokuase Mayera, Pokuase Mayera, Pokuase Mayera. Adwuma a Doctor Tam da so yɛ de Tam too yareɛ no so. Ei, adwuma na ɔtumi yɛ ne sei. Yareɛ na ɔtumi sa ne sei. Ɛdeɛn ne hypertension? Ɛdeɛn ne eh, chronic diseases? Sɛ yɛse korankorɔ yareɛ, woboa wobɛkɔ. Korankorɔ yareɛ, wonya duru Medimafo Herbal Center, wotwi mu tan, wobɛkɔ. Yareɛ no yɛse korankorɔ yareɛ, wobɛkɔ. Yɛka no korankorɔ firi sɛ ɔno ɔbae wabɛgye akonnwa. Yareɛ biara agye akonnwa wɔ wo nipadua mu no, bra Medimafo Herbal Centre na Dɔkta Tam da so mfa tam nto yareɛ no so na wɔntu aseɛ. Yareɛ bi a abɛgye akonnwa atena ase asa akyɛ ahyɛ kyaakyaw. Yareɛ tumi bɛtena akonnwa, ɔhene akonnwa so na wahyɛ kyaakyaw na ɔno de kyɛn ato ne nan na ɔte hɔ ɛna warelaxeɛ. Bra Medimafo Herbal Centre na Dɔkta Tam da so mfa nu papa, abibiduro korɔgyee na wɔmfa ntu aseɛ ma wo. Eti frɛ no ɛwɔ 0244 774 282, 0244 774 282 ɛna 050 072 7215, 050 072 7215 na wodam. Eti wei deɛ yɛn home so yɛbaa yaa na deɛ aka nyinaa no yɛde atoa mo so. Aha ɛyɛ Sompa 106.5 FM. Accra. Hot Bite ntoasoɔ na abusua aduru soɔ yi. Na yɛkɔ nwoma no so no yɛne Ebenezer Manso Kojo akɔ akɔdi nkɔmmɔ. Ne nyinaa no yɛ sɛ amanebɔ yɛ yɛn nsa ka firi Sekandiri Takoradi Atɔeɛ Mantam mu no Abusua ani anyan paa. Mmofra mmienu yi a baako anya mfinhyia no aduonu. Nhwɛmu kyerɛ mu a, na sɛ deɛ wanya mfinhyia no aduonu yi a yɛfrɛ no sɛ Yaw no, wawɔ ne yɔnko sekan, wei koraa nyɛ ne yɔnko koraa, ɔno ankasa ne nua kumaa sekan ama ɛnnɛ yi wɔnka ateasefoɔ ho ada yi a krado ho na wɔreko. Na yɛrekɔ nwoma no so na yɛne Eben akɔdi nkɔmmɔ. Eben Adwoa. Yɛgye di me nuabaa. Na ɛhɔ bɔkɔɔ deɛ? Nyame dom bɔkɔɔ nanso Mampɔn Kansanlɔ deɛ wɔ Atɔe Mantam anyɛ bɔkɔɔ. Mm. A asɛm yi deɛ ɛmu ɔwerɛm, bɔ yɛn nkɔmmɔ, abaa no sɛi a na ɔno ankasa ne nua watumi ayɛ no saa? Sompa Sɛ FM. w'ani sɔ w'atiefoɔ ne w'ahwɛfoɔ nyinaa anwummere yi a wɔayɛ aso sɛ wɔretie asɛm wei, ɛsii wɔ Mampɔn wɔ Kansanlɔdo a ɛwɔ Atɔeɛ Mantam mu ha wɔ USA. Na anano Fiada yi a wɔ mmerɛ a Ghanafoɔ yɛreyɛ yɛn mpaninfoɔ a wɔn kɔnyaa plane crash yi awie no na ɛbɛtɔɔ dwa sɛ abranteɛ bi a wadi mfeɛ no aduonu, 20 years, ne din de Yaw na wawɔ ne nua. N'akyi ba direct, papa koro, maame koro, awɔ ne sekan a ɔno a yɛwɔ ne sekan no, ɔno nso wɔde paase akyi anya 17 years ɛwɔ Mampɔn hɔ ma wɔfiri mu. Ampa ara yɛtu mmirika yɛkɔeɛ a, yaw, yɛkɔeɛ no na paase akyi no ɛda hɔ a mogya retu no. Adɛn nti na ɔwɔ ne sekan a? Ɛɛ, paase akyi no, ɔno na ɔyɛ ketewa no, na ɔrecharge ne phone ɛwɔ yaw no dan mu, yaw panin no ne dan mu. Na time ɛsee sɛ ɔbɛkɔ akɔtu phone no, na yaw no nni hɔ. Ɔde wato ne pono mu, ɔde key agu ne bɔtɔ mu a wasi. Na saa afei nso na ohia fon paa, nti n'adwene ne sɛ padlock deɛ ne bɔ nyɛ den, nti ɔbɛbu no, na mmom yaw ne ba a na wapɛ bi atɔ ama no. Yaw no wɔ baabi a na ɔtee sɛ ne nua ketewa no wabu ne padlock no, ɔde mmirika baeɛ ara na ofii sɛ ɔno yɛ panin sen no nti nka ɔbɛtumi abo ketewa no, nti ɔne no yɛ ntɔkwa no. Ketewa no 17 years no, In fact, ɔbɔɔ yaw no yie papapapapa. Nti nkurɔfoɔ a wɔwɔ hɔ de resere no no, na yaw no bɔ wura dɛm, panin no bɔ wura dɛm, bɔ wura dɛm ara ɔbaeɛ yi, ɔhunu deɛ ɛkura no, ɛnneɛ na ne nua ketewa no, ne koma ho sɛ tu. Ɔde wowɔɔ no pɛ na ab ab yaw no ɛɛ saa kwesi no tɔɔ fam a ɔda hɔ prɛprɛprɛ, mogya nyina ɛnyini no, ɛno na ɛda afidie no so a ɛɛ wode kyerɛ nkurɔfoɔ no. Ɛnyini paa, nipa mmerɛ nipa mmerɛ nipa baeɛ no a, Kyerɛ sɛ, ɛhɔ no ara na saa kwesi no, kananananana, yaw no, ɔde ne ho akɔ nwura fiti saa tam no ara bɛpem nnɛ a yɛrehwehwɛ na yɛnhu no. Saa kwesi no deɛ, ɔno deɛ na akɔhyɛ mɔhye a polisifoɔ rehwehwɛ no mu. Na yaw yi a yɛreka ne ho asɛm yi, adɛn, nkurɔfoɔ ntampee wɔ ne mu yɛ anaa? Ɛɛ, me deɛ deɛ mentumi mmisa mmu, nanso dɛn ara na ɛbɛba a sɛ mepɛ me wo nua ketewa recharge ne phone na sɛ padlock mpo no wɔ dina na ɛwɔ sɛ ɔkɔtwe ɛsekan de wɔ no sɛ biribi nnim a na sɛ Sompa FM. ɛbɛhu dɛ. Asɛm no kɔbaa ne sɛ yie no, ɛɛ, maame ne papa no wɔn aka deɛ na afa ho. Wɔn se wɔn ba no n'adwene mu ha no anaasɛ deɛ yɛ a ɔno ankasa ne nua a wanya 17 years deɛ wode sekan wɔ n'akoma ho ku no saa. Maame ne papa no deɛ ɔmo wɔ hɔ nom a kyɛsɛ ɔmo ɔmo nteaseɛ bi ahem ɔmo nte aseɛ ɔmo nte aseɛ but ayɛ sɛ panin no ne koma ha no kakra ayɛ sɛ ne koma ha no but ɔnom nni bɔne biara mmom but mmom ne koma ha no kakra ɛna ɔne ne nua ketewa no ɛkono ne onim sɛ nka ɔyere ketewa no nka ɔbɛtumi asɛ ne so Nti ne nua no boo no ma yɛbɛhuu no. Nti ɛm sɛ akoma ne ne nsɛm bi si fight no na ɛma ɔde yɛɛ saa. Hmm. Mayɛ no wase ne w'amanebɔ a wode abɛsom yɛ. Nyame yɛ adom na apolisifoɔ nsa sɔ ne mu a, wada wo ma no ama yɛate wae. Meda ase. Abusua wɔ Ebenezer Amanso Kudzi na yɛtse ne nka no. Atɔeɛ mantam awerɛhosɛm a asie ama akwadaa abaamua a wanya mfinhyia no aduonu, ɔno ankasa ne nua yi a wanya mfinhyia no dunsia anaa dunson, wɔde sekan awɔ n'akoma ho aku no no, emu amanebɔ na yɛkɔtiee. Ɛneɛ ɛyɛ hot bite no ara ntoasoɔ ɛne yɛgu so Yaz toothpaste ɛkuta yɛn mu a yɛrebema woɔ. Na mede wo wura Asante mantam mu, ɛhɔ na polisi sadɔm a wɔn wɔ Kontene ase District Police Patrol hɔ no, na wɔn gu so ara a wɔrebɔ mpɛmpɛ nnora yi ara wɔ Aputuogya Bɛkɔ akwan no so. Na berɛ a wɔn rekɔ no wɔhuu sɛ Sienta kaa yi bi registration number no yɛ NR 289 24 na ɛsi hɔ na sɛ nnipa baanu gyina ho, anim ayɛ wisiwisi kakra. Na wɔn hwɛɛ gyee no na sɛ deɛ wɔn reyɔ no wɔn nom wisie na wɔn yɛ sɛ wɔn bɛhyɛ da abɛn wɔn. Na ɛne sɛ wɔn huu sɛ polisi kaa baa na wɔn sradoa hɔ nyawa de wɔn ani hyɛɛ wuram. Enti polisifoɔ nyaa adagye kɔ faa kaa no ho hwɛɛ nneɛma a ɛgu muɔ na ebi a bea a wɔn rekɔ. Ɛno na wɔn kɔ huu sɛ saa atubrane paa deɛ yɛasi ho ne deɛ yɛnsii ho nyinaa tutuayi nyinaa bi ka ho yɛ a mmoba san so taataa toɔ. Enti wɔn huu AK-47 no wɔn huu baako. Ɛndeɛ na serial number wɔ so. Afei wɔn san huu sɛ tutiae bi a yɛabɔ no wɔ magazine yi bi na ɛno nso bi ka ho. Ɛna afei AK-47 no ne mmɔba bɛyɛ sɛ 30 rounds, 30 rounds a ɛno nso no wɔn alooduo. Ɛno akyi wɔn san nyaa 4 packet AK-47 mmoba ɛna wɔn san nyaa 7 rounds ammunition nso wɔ hɔ. Afei mpaboa guguro-guguro yi, Wellington boot, ɛno nso wɔn nyaa bi. Ɛna wɔn huu Huawei phone, smartphone no bi, ɛne sedeɛ ɛna sandals nso baako. Wei nyinaa akyi no wɔn nyaa Ghana card ɛna afei driving license a ɛno no ɛnyɛ original no, temporary no bi, deɛ yɛde twi ne nansa yi ara na adekyeɛ yɛagye original no na ɛno nso bi ka ho. Edin nyinaa wɔ so nanso biribi nti ne nhwɛmu a wɔn yɔ nti no ɛnyɛ adeɛ a wɔn de din no ato dwa. Mmom kyerɛ sɛ baabi a ɛsɛ wɔn fa na wɔnya saa afoɔ no pɛn akyi sɔ na afei nkɔmmɔ a ɛwɔ akyire a ɛsɛ sɛ wɔbisa wɔn biara no, wɔbɛbisa wɔn, na yɛn ani nso da so di akyire. Sɛdeɛ ɛho nsɛm teɛ biara no, yɛde bɛtoa wo wɔ Sompa 106.5 FM, Accra. Meka wo sɛ Sompa 106.5 FM Accra na wotie kaseɛbɔ yi na yɛtoa soɔ no ɛna Chief of Staff Honourable Doctor Julius Debra de krataa ba abɔnten sɛ ɛberɛ a nnipa nwɔtwe a wɔtena helicopter mu kɔpem fam maa nnipa bɛyɛ nwɔtwe firi mu yayaaya a Ghana yɛn nyinaa yɛsum wɔn na yɛgyam wɔn na yɛayɛ ayie a animuonyam wɔ mu ama wɔn awie no, yɛn flag no a yɛsiane baa fam no afei deɛ yɛnsan nkɔ soro. Flag no a yɛde baa fam no seesei yɛnsan mma so na ɛnkɔ gyina baabi a ɛgyina efisɛ nea ɛsɛ fata no yɛayɛ no pɛpɛɛpɛ. Enti krataa a wɔde ba abɔnten no wɔfa akwanya yi so na wɔda Ghanafoɔ nyinaa ase sɛ atoyerɛnkyɛm kɛseɛ too wɔn man yi na Ghanafoɔ nyinaa bɔɔ twi ne trada taa wɔn akyi maa no dii mu. Nananom ahemfo badwa, asɔfoɔ, Nkramofoɔ mpaninfoɔ, ekuo ahodoɔ a ɛnhyɛ aban aseɛ, amonɔne, amanyɔsɛm mu mpaninfoɔ, bammɔ agyinatukuo ne nnipadɔm nyinaa no, wɔn nyinaa ka ho na ɛdii mu. Sɛ yɛkɔ yɛn akyi kakra a, yɛnim awerɛhosɛm a ɛsiiɛ a Nyame yɛ adom a Wukuada na naawɔtwe mmienu a ne sa ɛberɛ a Defence Minister Dɔkta Edward Omane Boamah, Owura Samuel Aboagye a NDC amanyɔkuo ɔdi mu tintiman ɛna NDC Vice Chairman Dɔkta Samuel Sarpong, Squandon Leader Peter Anala, Flying Officer Twum Ampadu, Sergeant Ernest Addo Mensah ɛna Minister for Environment, Science, Technology and Innovation Dɔkta Ibrahim Murtala Mohammed ɛna afei nso Acting Deputy Security Coordinator Alhaji Limuna Muniru Mohammed. Wɔn te helicopter mu a ɛkɔnya nkwanhyia mu wɔn nyinaa hyeeɛ ɛma ɛkɔwie aseɛ wɔn man no se yɛntee bi da na yɛn nyinaa yɛsuu yayaaya na ɛno na ɛnam so ma ɔman no tu anamɔn sɛdeɛ Ghana flag no a woduru baabi a na red gold green na black star da mfimfini no na da biara ɛtɛ soro no yɛmfa no nyinaa mmra fam na seesei aban de krataa ba abɔnten sɛ yɛayɛ ayie no awie ayie nso a ɛyɛeɛ no na animuonyam wom yɛayɛ no pɛpɛɛpɛ yɛahyɛ wɔn animuonyam enti flag no yɛnsan mma so biem na ɔman no nsan nkɔ n'anim. Saa bere mpanimfoɔ akyerɛ mu sɛ abusuafoɔ a wɔn adehyeɛ afiri mu no mpata sika bi wɔ aban de bɛma wɔn ɛna ɛno akyi wɔn mma nso yɛatwa fotoɔ bi ato hɔ a yɛbɛtumi de aboa ama wɔn asetena mu atumi atu mpɔn. Nnawɔtwe no awieeɛ na NPP amanyɔkuo no mpanyimfoɔ de krataa apue dwa na wɔrebɔ amaneɛ sɛ afei deɛ wɔn ankasa na ɛkaeɛ na nneɛma bi wɔ hɔnom a wɔn ada adwene ho a ahu sɛ sɛdeɛ ho nhyɛ da hia. Ne nyinaa no yɛ sɛ mmerɛ bi a atwa muo no NPP adehyeɛ no bi yɛ asoɔden wɔn amfa mmara no nhyehyɛɛ anyɛ adwuma ma wɔn gyina wɔn ama mmara a wɔde ayi adwuma so twee saa afoɔ no nyinaa de sensɛneeɛ. Na ɛno na nawɔtwe no awieeɛ krataa pii twa no na ɛbɔ amaneɛ sɛ saa afoɔ no nyina da no wɔn asan so ama kwan biem sɛ obi bia da a wopɛ sɛ ɔsan so ba muo no wobɛtumi akɔ akɔfa forms na afei NPP amanyɔkuo no wɔn agye wo awaawa a atuu. Na ɛno na mmerɛ bi a atwa mu mmarahyɛbadwani a na ɔgyina mu de ma adehyeɛ a ɔwɔ Agona West abatoɔ mpɛsoa so Maame Cynthia Morrison wɔde n'ano ato mu kyerɛ sɛ oh wei deɛ yɛ nhyehyɛɛ pa, ɛyɛ anammɔtuo pa sɛ NPP amanyɔkuo no atena ase adwene ho na wɔn ankasa ahunu sɛ afei deɛ berɛ no aso sɛ wɔn mma sɛ bio wɔn yeraeɛ berɛ a na wɔn gu dwanbuo mu no ɛwɔ sɛ yɛtwe wɔn nyinaa san de wɔn ba a na ɛsɛ yɛ anammɔntuo papa. Na wɔn deɛ wɔka ama Ghanafoɔ nyinaa nso ate sɛ NPP amanyɔkuo no wɔn ansuspɛnde no sɛdeɛ Ghanafoɔ binom keka sɛ amnesty no koraa no wɔka ho bi yɛbɛtwe no de no aba ne adeade no wɔse wɔn ansuspɛnde no dabiara da na ɔkɔ so ara yɛ NPP ba. Mo ha nye dɛ, nkyɛ hɛn nyina yɛwɔ Ghana ha, minyim dɛ mo constitution kyerɛ dɛ as a member of parliament sɛ wɔnkɔ election and also forfeit wo membership as a member of the party na ɔdze wo kɔɔ parliament no, I knew very well ansaana merekɔ independent. Me party NPP ma metsee ase dɛ there was an exception. Ntsi hɛn nyina yɛwɔ Ghana ha yenyim dɛ NPP dze me speaker koraa kɔɔ court, Supreme Court wɔ ho dɛ Supreme Court ɔmma interpretation dɛ ɔyɛ dɛ yefi parliament yefi mu anaa dɛ yemmfi mu and Supreme Court gave the interpretation dɛ yɛda ho a yɛyɛ members of the party ntsi even though morokɔ independent no ɛkɛyɛ dɛ me party yɛ press conference and I was present in the press conference wɔma wɔma me opportunity to come ma mekasa kyerɛ Ghanafo nyinaa dɛ I am still a member of NPP menye hɔn too anthem yɛyɛ hɛn meeting last day a president ɔba parliament aba ma ne state of the nation address obekyia me nsie no yɛbɔ nkɔmbɔ kakra. Na ɛno akyiri no wɔba abɛkyerɛ sɛ kwan a Ghana amanyɔsɛm yɛfa so de atɛmdidie nso aba bɛta ho no, ɛnyɛ adeɛ so ani. Ama politics abɛyɛ so dirty dɛ obiara fa mic otum ka asɛm bi a ɔpɛ, otum hyɛ panyin ahorobo, otum gu panyin no ho fi na wɔse politics ntsi ɔnnyɛ hwee. Daabi, hɛn mu bi wɔ hɔ a hɛn reputation ohia hɛn paa ntsi ɔwɔ dɛ yɛma hɛn nua so ɔlearn ne lesson dɛ enntum mmfa obi n'enyim nntwutwuw famu, enntum nnyɛ wɔ obiara na nka dɛ politics ntsi. It's getting very very dirty by the day and it is not healthy for Ghana at all dɛ obiara fa mic a wɔnam dɛ credit woenya data ntsi ɔka asɛm bi a ɔpɛ kyerɛ panyin. Ɔyɛ a mibisa dɛ ntsi nyimpa kor a ɔka sɛ ne maame wɔ hen, ne papa wɔ hen na otum ka asɛm a ɔtse dɛ etu mframa mu, n'enyim so wɔ hɔ, ɔaka ma ɔbɛka biara na politics ntsi ntsi sɛ wɔama general amnesty a ɔyɛ very very important. Abusua no yɛretie ne nka yɛ mmerɛ bi a atwa mu mmarahyɛbadwani a na ɔgyina ɔde ma adehyeɛ wɔ Agona West mpɛsoa so, Maame Cynthia Morrison. Ɛnneɛ wɔyɛ sono ba seesei sɛdeɛ woseɛ no, na yɛkɔ Legon Suapɔn no mu. Panin yi, ɔyɛ political scientist, ɔno ara koraa ɔyɛ senior lecturer wɔ suapɔn no mu na wɔbɔ NPP foɔ kɔkɔ sɛ saa amnesty yi a wɔnom akɔfa aba yi no, kwan bi so no ɛdi wɔn nhyehyɛeɛ bi a wɔde pɛ sɛ wɔsan fa nyansakwan soɔ na wɔtumi yere wɔn dɔm mu paa sɛdeɛ ɛbɛyɛ na wɔn de rekɔ akansie a nkunim no wɔn bɛtumi abɛn ho. Nanso ne nyinaa no ɛbɛtumi awie ama wɔnom a ɛyɛ mfonsoɔ ara sɛ Yɛ sɛ yɛde wɔn bɔne akyɛ wɔn no koraa no, dodoɔ no ara bɛsan apagyapagya wɔn mmatiri. Na baako bi a wɔde bɛtua toɔ sɛ ansa na wɔbɛma akwan koraa ma wɔatwe wo ti wɔ diberɛ pere mu no, gye sɛ mfeɛ mmienu a wɔde reto wo tiri soɔ no anya aba awie no, ɛndeɛ ɛyɛ fitaa, ɛmu da hɔ kann. Yɛn Wura Asante. What they want to do is that they want to get more numbers, they want to bring more people into their fold and want to deal with problems that confront the society, that confront the party from within. So on that score, you realize that nobody can fault them. It is within their rights. The downside of it is that some people may think that you should have what punished them so that it serves as deterrent to others. But this is another procedure which I, from where I sit, is not wrong. Definitely, there is nothing wrong with that. But if you become consistent, then it creates another problem. But I'm sure the party is too well aware of some of the downsides of these things, so they know how to manage it. But what the party by this means is that you we saw or we heard or we received complain about something you have done and that we are by this decision telling you that go and sin no more. Go and sin no more, ɛno yɛ nsɛm a asono mpanimfoɔ no kaeɛ. Dɔkta Asah Asante, ɔyɛ political scientist yɛ senior lecturer wɔ University of Ghana. Yɛtoa kaseɛbɔ no so, meka wo sɛ ha yɛ Sompa 106.5 FM Accra. Na mampanyin atenaeɛ de krataa ba abɔnten, ɛyɛ Presidency Communication Sector no anaasɛ Department no, wɔde aba. Wɔn asɛm ne sɛ, President ama nneduafoɔ bi a wɔn da mu no, wɔn atumi anya wɔn tiri adidim ne asɛ yɛama wɔn amnesty. Ɛberɛ a yɛde wo to mu no, yɛama no ankɔ ankɔ ankɔwie. Yɛahwɛ sɛ wobɛtumi anya wo tiri adidi mu. Na nnipa a wɔanya ho mfasoɔ no, eh, obi wɔ hɔ a yɛfrɛ no first time offenders, wɔnyɛɛ bɔne da. Ne bɔne a ɛdi kan no, wɔyɛ ahanson aduɔwɔtwe nson, 787. Ɛna wɔn nso so a na death sentence no ɛda wɔn soɔ no, wɔn nso yɛadane ɛmu bɛyɛ aduɔwɔtwe nson de aba life sentence. Ɛna life sentence foɔ no nso so no, mpanimfoɔ kyerɛm sɛ yɛde aba bɛyɛ mfie aduonu, ɛno nso nnipa bɛyɛ 21 na anya ho mfasoɔ. Wɔn a wɔyare paa no bɛyɛ 33 na anya wɔn tiri adidi mu. Wɔn a wɔanya mfie aduɔson rekɔ no, over 70 years deɛ, wɔse ɛmfa ho ne bɔne a wɔyɛ, yɛnyiw. Over 70 years no, ɛmfa ho ne bɔne a wɔayɛ, yɛnyiw na kɔ. Nursing mothers, ɛma a wɔn awoɔ a wɔn wɔ prison hɔ no nso, ɛmu mmienu, wɔn nyɛ wɔn tiri nkɔdidi mu. A ɛho asɛm no nyinaa ɛda ha a wɔkeka bɔ mu a ɛyɛ ahankono aduɔkono nwɔtwe, 998. Na saa nsɛm yi, yɛkɔ ahoma no so ne yɛne lɔya William Kusi atwetwe nkɔmmɔ firi sɛ ebinom se ei ɛdɔɔso dodo na sɛ first time offender no ɔyɛ nipa bɔneni a na yɛgyaa no sɛ wɔmmra kurom na ɔmmɛteetee yɛn. Lɔya, mema wo adwo ɛba Sompa kaseɛbɔ so. Megye so me nuabaa. Na biribiara bɔkɔɔ deɛ? Oh, Yesu adom. Ae, nnɛ mo campaign no nso ɛkɔ kama ɔho? Ɛkɔ yie paa. Ae, Honourable Kennedy Agyapong, sɛ wotaa n'akyi pampee. Obiara second. Ei. Sɛ deɛ ɔmo a ɔmo kɔ gyegye yɛ asom asi sika di ɔmo ɔmo nam sum ase na ɛbɔ ɔsi ɛbɛto ama kɛn. Ɛmi sɛ ɛmi sɛ da ko deɛ ɛsɛ sɛ mehyɛ da mehyɛ da fa wo paa na Honourable Kennedy Agyapong campaign yɛhyɛ da di ho nkɔmɔ paa paa ɛmi sɛ wo ti numu ankasa. Papa. Ayi ɛdɛm. Yɛpɛ sɛ yɛde Ghana si yie. Mo pɛ sɛ mo de Ghana si yie wiɛ. Ɔmo a ɔmo ne ɔmo ne ɔmo pere no yɛto mo ma yɛntumi wini national election. Ah, okay. Na party biara nso kɔ contest a sɛ ɔbɛ wini national election nti. Ɛyɛ foregone conclusion kɛ deɛ Japan wɔ opposition. Ok mate ɛneɛ ɛna meka daakye bi mɛhyɛ da afrɛ ofi sɛ ebi mo so keka sɛ ɛɛ ne utterances bi wɔ hɔ a wa make a daakye mo kɔyɛ ne flag bearer nkurɔfoɔ bɛ use atia party no eti ɛno nso so da hɔ. Utterances yɛ fɛ mu man ɛdeɛ asɛm na President Mahama nka. Ok mate mate lawyer. Ɛna kyerɛ ɛɛ na meka asɛm wo deɛ meka sɛ mekɔ mu a news na ɛnɛ yɛ nwie nɛ. Ne ho nsɛm a ɛka nti na ɔweyɛ wate bi mpanyin nsɛm ana ɔkɔpɛ president yɛ nka ne ho asɛm. Lawyer no mɛhyɛ dade mɛma me editor Mr. Boateng ahyɛ dade wabɛtena studio ha na yɛakasa pa neɛ one hour ne yɛbɔ nkɔmmɔ. Amea megye sɛ menim sɛ wɔ bi ka. Lawyer, eh, mampanyin agyina ne tumi so presidential amnesty wɔde ama prisoners anaasɛ nneduafoɔ bɛyɛ 998, 998 prisoners. Mepakyɛ wohu ne sɛ? Meda ase, mekyerɛ atiefoɔ nso. Ɛm sɛ amnesty deɛ nyɛ first one ni. President bi aba a ɔyɛ bi. Na criteria yɛde yɛ no nso ɛyɛ spelt out. Prison authority ti na bɛ advise president no on what to do. Nti yɛda no ase sɛ ɔbaeɛ wayɛ amnesty ayi nkurɔfoɔ bi. Na 900 no deɛ me yam hye me kakra. Adɛn ntia? Ade deɛ bi wom. Ade deɛ dɔɔso. I stand to be corrected. Menim past records. But I was thinking sɛ 900 is on the higher side. Because you see obiara ni hɔ a ɔda prison a ɛhɔ yɛ ne fɛ na ɔkɔdaa hɔ. One way or the other offence bi na ɛde no kɔɔɛ. Nti woba na woma amnesty a, you have to be discreet. So obi yɛ serial caller, killer, sorry, na ɔda prison na aba na sɛ yɛsɛ me ma amnesty wogyaa na na apɛ sɛ ɔyɛ sɛ wogyaa sɛ ɔmena mɛku nipa. So ɔyɛ arm robber na ɔse waba yɛsɛ amnesty nti woma amnesty ama arm robber amnesty na sɛ ɔmmra na ɔmɛworɔbo yɛ ɔma kurom atena nyɛ yɛ dene nti you have to weigh sɛ ɔnte ne tirim nti na wɔn usually first time offenders ɛɛ wɔn a wɔn yare wɔn a wɔn anyini na meyɛ sure sɛ ɛɛ wanyɛ no in a vacuum prison authority ne support nti ebi a late na ɛkɔɔɛ no ɛyɛ late wɔn fi sɛ wɔn ho dwo a yɛgyaa wɔn wɔn bɛtena mu saa na ɛteɛ deɛ ɛyɛ na mmom ɛkɔyɛ te sɛ deɛ nolle prosequi ne bi sɛ me partyfoɔ nti mama wɔn amnesty wɔn mmra na wɔn mmɛtena man mu ne nsɛmɔne deɛ that would be bad and I'm saying this from the backdrop of nolle prosequi a wafale fale NDC ni bi a ɔyɛ bɔne bi a yɛafale nolle prosequi sɛ ɔyɛ NDC ni nti ɔntumi nyɛ bɔne. Meyɛ sure sɛ wɔn extend ɛnɛ afe na aba ba ɔkyena yɛbɛhu the content of the list ne ahwɛ the names that will come up. Sɛ ankɔyɛ a group of people bi nko ara anaasɛ ankɔyɛ party foɔ bi nko ara deɛ bɛ ɛneɛ na ne kwan so ara no. Na lawyer obi bɛbusa sɛ ɛbɛyɛ dɛn na wahu sɛ Asem-Asi anaasɛ Ɔbenten party wei na ɔdɔm ɛbɛyɛ dɛn wahu? Sɛ wɔn wɔn a wɔn dɔm party wɔn ti wɔn ti kurom no na wɔn wɔn they were known sɛ woyɛ party activist na sɛ wonya asɛm no de tuma sɛ obi anim. Kumasi sɛ wɔn a wɔn deda mu nyinaa na wɔn yɛ party activist anim wɔn wɔn pie a yɛbɛhu wɔn. Nti ɛyɛ mpaebɔ ne yɛbɔ sɛ ɛnkɔyɛ saa bia because ɛte saa deɛ a na kyerɛ sɛ ayɛ hu. Sɛnea ɛteɛ no, appointment no kɔɔ faako. Ɛɛ, nolle prosequi kɔɔ faako. Amnesty nso bɛkɔ faako. Deɛ na ɔman ayɛ tew no, ɔwɔ sɛ obiara dwene ne ho. We should be careful what we are doing. Just treat everybody as a Ghanaian. Ɛnyɛ obi ofiri baabi nko, ɛna ɛnyɛ party bi bi nko. Sompa FM. Yɛte yɛte kurom ha no, yɛ yɛ mehu sɛ yɛ discriminate. Sɛ yɛ yɛ appointment na region bi ne biara nka ho na ɛɛ yɛ ba ne afare nolle prosequi party foɔ bi a wɔn ayɛ bɔne bi a yɛgya wɔn wɔn kɔ baako koraa deɛ attorney general sɛ Gyakye Quayson ɔgyaa na Gyakye Quayson ɔno abɛka n'asɛm. Can you imagine this na waba ni ɔtumi aba public nka o sɛ nka mekɔgyaa Gyakye Quayson ɔsɛ ɔno ara gye di sɛ ɔbɛwi no nti ɔbɛka n'asɛm ɛna ɔkɔɛ na ɔkɔdii dɛm. Ne wanya audacity gyina public ka saa asɛm wei kyerɛ nipa. Sɛ nka mekɔgyaa no. You see, it is dangerous, very threat. Ɛyɛ hu koraa, me mente bi panyinsɛm da. Enti yɛmmɔ mpae sɛ wei nso nka ho na meka yi na mebɔ kɔkɔ sɛ mom yɛnhwɛ yie. Nneɛma bi wɔ a wo a woyɛ no wotwa kwan wonim sɛ wakyi akyea o. But wakyi kyea nso a wosan akɔ fie a wonhu kwan na wakɔ. Lawyer ma me mmusa o, saa nkurɔfoɔ yi a through eh, presidential amnesty wɔn tumi nya wɔn tiri didi mu yi, ɛyɛ a yɛhyɛ da ɛyɛ orientation bi ma wɔn mo, ɛdeɛ na wɔn gyina so ka sɛ wɔ asɛm asi because obi wɔ hɔ a eh, wɔda death sentence so na yɛsi o ɛyɛ community kakra yɛde aba life sentence, obi yɛ life sentence yɛde aba ebi a 20 years, Yɛse obi yɛ 70 years, over 70 years, yɛse irrespective of the offence, ɛmfa ho ne bɔne a nipa no yɛeɛ, ɛmu 36, yɛma wɔn nyinaa nkɔ fie. But menim obi a ɔyɛ 80 years a ɔyɛ nipa bɔneni. Enti ɛdeɛn na, ɛɛ, nti deɛn na wɔn de wɔn bɛhu sɛ onipa wei ba a ɔreba no, ɔmmɛyɛ threat to society, anaasɛ ɔmmɛyɛ ɔhaw, amanehunu mma yɛn, na ba no a ɔreba no, ebi a yɛayɛ yɛn nneɛma bi, n'adwene no, adwene mu mfufuiɛ bi aba. Na wɔamfa sɛ bi obi a saa dam korɔ no ara ammɛha yɛn adwene. Ɛno, ɛno no yɛ a wɔhyɛ hɔ deɛ. Oh, ɛnyɛ sɛ ɔkaa sɛ irrespective a, anka wɔhwɛ. Wode aseɛ, but wei deɛ ɔsɛ irrespective of the offence committed, kɔ fie. Ah, wɔwɔ 70 years deɛ kɔ fie. Over 70 years. Sɛ wobɛku nipa koraa, bɛ ɔfɛ sɛ wobɛku nipa. And it's an unfortunate statement to make. Because me, ɛna obi aku me nua. Ɛna wadi 70 years na ogyaa nsɛ wɔn What are you telling me? Sɛ me so me nkoku no bi anaa? But apart from that no deɛ, usually prison authorities no ɛhwɛ berɛ a nipa no bɔ no wɔ prison hɔ, ɛhwɛ how remorseful ɔyɛ ansa na ɔma recommend sɛ akoa wei deɛ yɛma no amnesty ɛbɛboa. Ahaa, nti nyɛ sɛ bi a wɔyɛ no kwa. And like you are saying, orientations ehia biara yɛde ma wɔn. Mewɔ obi a na eh, yɛacharge no of murder ama no death sentence. Yɛ a amnesty kan no na ɔyɛ sɔfo kɛseɛ, yɛ a ɔretwe kakra mu awurade. Sɛ ho. So it is not in all cases na nipa no yɛ bɔne no a ɛkyerɛ sɛ ogya no bɛyɛ bɔne. Ebi asesa. Na these people were given amnesty based on the recommendation of the authorities who are with them in the prisons. Nti sɛ saa 900 wei, wonim sɛ positive aspect of saa adeɛ a president ayɛ yi ne the congestion of the prisons. The prisons na ayɛ ma. Nti if you are looking at it, one of the advantages I can see ne sɛ wa decongestive prison by 900 people. Ama ɛhɔ ahenhan. It's in order. Ne nyinaa ne sɛ ankɔyɛ nolle prosequi adeɛ no bi na ɛbɛyɛ sɛ wɔn use the lay down principles ne ayi no to give them an amnesty. If that happens, it is good for the country. Okay, lawyer menim deɛ wonyini yi eh, wotee bi da sɛ yɛma obi amnesty, yɛmaa obi, mampanyin gyinaa ne tumi so presidential pardon yi bi ɛmaa nipa yi nyaa ne tiri didii mu maa yɛbɛtee sɛ wasan abɛyɛ nipa bɔnesɛm ama yɛasan de no akɔ akɔto mu. Wɔ w'ani abɔ bi so da? Woate biribi saa da? Woyɛ lɔyani? Bebree. Ei! You can't guarantee nipa su. Mm. You can't guarantee nipa su. Ebi koraa, look, me ankasa, na me wɔ prison ministry. Kumasi Central Prison, I preached for almost 2 years. Yɛyɛ appeals ma nkurɔfoɔ bi pie yɛ baako baayɛ ɔyɛ asɔre panyin ɔbɛburu obi. Ah asɔre panyin a no ɔno dɛm a ɛyii no no. Ah ɔno ɔyɛ asɔre panyin wɔ asɔ ayi hɔ ɔbɛsakra wɔ prison. Ɔbɛsakyera wɔ prison hɔ ɛna ɔbɛyɛ asɔre panyin wɔ hɔ. Ɛwura yɛ there is a full there is a complete church in the prison o. Mm. With a beautiful church house. Yɛwɔ elders wɔ biribiara wɔ choristers wɔ biribiara wɔ hɔ. So he rose to the top. He came out, ɔbɔ bɛdu bu nkurɔfoɔ, yi so mi kura mi din dugu obi. Ah, wo kura na aboa ɛma yɛyi no. Ah, eventually he went to the United Kingdom. Na ɛwɔ hɔ a social media no sɛ yɛakɔkye no. Hmm. Ɛnti no, ɛyɛ possible. But I can assure you many of them are out doing wonderfully. Ebi mo baeɛ no ɔmo abɛsesa ɛɛbɔ bra. Papapapapapa. Mm. Enti ɛyɛ initiative bi anaasɛ ɛyɛ biribi a mfaso a ɛfiri mu ba no ɛdɔɔso ɛsen tɔ da bi a ɔhaw kakra bi ɛfiri mu ba. Oh, oh, nokorɛ. Mm. Nokorɛ paa. Ɛdɔɔso paa. Mm. Na lawyer wohyɛ nso na wɔde baeɛ category no a last one no ɔse petitions ɛno ɛyɛ two petitions no yɛ henfo a? Wɔn a wɔn petition president for amnesty. Wɔn ankasa twerɛ de kɔmaa no sɛ. Obi a wa petition yes wɔ good reason na wa petition and usually those are the best group of people to be given amnesty because they have reason to petition the president why they should be given ebi wɔ ano yare ebi wɔ hɔ a na wanyɛ bɔne ebi wɔ hɔ a na biribi saa nti wɔn president hwɛ petition na yɛ reasonable a na wɔn ma amnesty. Mm, na sɛ nipa no kyerɛ mu deɛ nti a president nhu ne mmɔbɔ no ɔnyaa no eti wɔhwɛ mu a na ɛsɛ fata na wɔayi no. Mmara no ne di ɔntumi nya appeal. Nti president hu ne mmɔbɔ ebi kɔ akɔ appeal aba anyɛ yie. Okay. Nti president hu ne mmɔbɔ na fa no bɔ ne nkyɛn no na. Lawyer saa nkurɔfoɔ eh, 998 no prisoners ni a yɛgyaa wɔn mu yi Yɛbɛyɛ dɛn hu yɛ yɛtumi de wɔn din ba public anaasɛ ɛnyɛ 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 legal sɛ yɛde wɔn din bɛka sɛ bi asemasi ɔbɛnten wei ne wei na yɛagyaa wɔn. Oh, eh, you can bring it public, you can mention them. Ah, because na obi kuro obi busa me sɛ eh, obi busa me sɛ petition no because agradaa ka ho anaa na me so o ne deɛ menim because wɔn ba na wɔn amfa list no amma. Mm. Agrada wɔ chance sɛ ɔka. Sompa FM. Ɔwɔ chance sɛ obetumi aka ho ɔho. Mm, ɔwɔ chance paa. Because ɛmi sɛ ɔno sɛ ɔmo petition. Mm. Ne lawyer ɛ petition nti yɛnim sɛ ɛ wɔka wɔn a nneduafoɔ na yɛgyaa wɔn no a ɛnɛ lawyer ma ma me na wase na daakye bi yɛbɛhyɛ da no aba ne yɛabɛdi politics. Agrada ɔsɛ nkɔ dɛm kakra. Ɛsɛ in case sɛ wɔka ho a sɛ lawyer wonyɛ sure sɛ bi a wɔka ho anaa. Obi nyɛ too sure but me se me me deɛ. Ɛn ah okay. Yɛ yɛkyekyere society a, yɛde mmara na ɛkyekyere. Nansa na yɛbɛhu sɛ mmara wɔ hɔ no, gye sɛ ɛdi obi. So ahu? Mm. Abira saa nneɛma a ɔyɛ yi, nnipa bebree na ɛyɛ bi wɔ social media. Charlatanic tra ɛyi business a wɔyɛ yi. Wosɔ TV a, menim sɛ mo mo yɛ bi a. Daabi yɛ deɛ ɛha deɛ ɛsompa TV deɛ yɛnyɛ saa. Ɛnneɛ mo di mo ho ni. Mm. And those people should all be arrested. Mm. Beating people left, right, using television. And so they are convicting based on some of those things that it should be made public. We should educate the public, let them know, say, oh yeah, who bit much, so that people will stop. Now, as we have a man, any attempt basa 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 no duty yeah duty it is not known to our custom and culture and so let us all abhor it so that generation ɛba no ɛnkɔyɛ sɛ ɛnɛ wɔn a wɔn di a president atɛm no wɔn ayɛ heroes na wɔn nenam a yɛ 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 issue bɛntran koraa no yɛ gyaa wɔn ɔkyena nyɛ wo na edi w'atɛm na ebedi w'atɛm mm. mo yɛ hwɛ yie. Mm, nti ɔno deɛ nka wadwene mu deɛ wogye susu sɛ ɛni kwan so ɔka ɛsɛ wɔtumi da mu kakra na ɛtumi ah, ne dɔɔso but ɔsɛ ɔda mu kakra ɔda mu kakra mate mm. Lawyer William Kwesi eh, Sompa Kaseɛbɔ, yɛda ase pii. Yoo, yɛne Lawyer William Kwesi ɛna ɛtwetwe nkɔmmɔ ɛwɔ Sompa 106.5 FM so, Hot Bite kaseɛbɔ a ne nyinaa Yas toothpaste ne ne brush, Time Herbal Center ɛna afei eh, Time Herbal Mixture duro no ɛna Dr. Tam ɛda so Medimafo Herbal Center ɛbɔ yɛ kyidɔm no ɛna wɔn aso mu yɛtoa kaseɛbɔ no so. Abusua yɛtoa nsɛm no so. Na mmarahyɛbadwa no yɛ wɔgyina mu de ma adehyeɛ wɔ afutuo abatoɔ mpɛsoa soɔ no ɔkoro yɛ a ɛyɛ dɔm kumaa no baanodani wɔ ɔman Ghana mmarahyɛbadwa fie Yɛwura Alexander Kwame Nafenyo Markin na ɛkasa yi. Wɔse aban wei deɛ nka meyɛ saa sɛ ade papa biara no wɔbɔto gu na nnoɔma pa a NPP aban regu akwan mu bi te sɛ Afiri Senior High, One District One Factory ne adeɛ a na wɔsɛ nka aban yi baeɛ ka ɔbɛkura ne mudie mu kita mu a ɛboa ma nnwuma tumi ba no. Wɔse ne nyinaa no abɔn no bɔ ne bɔnkara ate koraa to atwene baabi a ama nnɛ mmabunu no gugu so ada yɛ a wɔn te mpentenkwa wɔ adwuma ho. More than one in every four young Ghanaians wakes up each morning with no meaningful job to go to. Our overall unemployment rate is nearly 15%, according to official sources. These aren't just numbers in a report. When young people can't find jobs, it is not just an economic problem. It becomes a threat to our national security in a region experiencing various forms of armed conflict. What makes this work is that our current government has abandoned programs that were actually working. They've killed the 1D1F initiative that the previous NPP government started. Na ɛno akyiri no na wɔba abɛka sɛ kwan a Ghana yɛfa so a yɛbɔ bosea ɛbɛwie akyire na nipa no wɔpɛ no baabi a wohu no abɛtua bosea no ɛno so ha adwene. Over 291 million cedis loaned to small businesses through MASLOC remains unpaid after 12 years as of February last year. In our banking sector, 654 million cedis vanished as bad debts in just five months of this year. In mobile money, people borrow and simply disappear into the digital darkness. This culture is a cancer eating at our economic soul. When we take and do not give back, we steal not just money, we steal hope from those who would come after us. We break the sacred chain that connects our generation's sacrifice to the next generation's opportunity. Abusua no yɛte ne nka yɛ Minority Leader Yɛwura Alexander Kwame na Afenyo-Markin na ɔkasa yei. Wei so na yɛgyina na yɛada yɛn ho tɛw aba sisi a. Ei me dɔ, ɛduru anɔpa a wotumi to wo bo ase twitwi wo se oo, haa dɔ. Na sɛ wonim sɛ me deɛ, mede Yas toothpaste ne ne brush na ɛtwitwi me se ma menya ahomeka. Sei nti na ɛyɛ bɔkɔɔ yi. Na me deɛ me all time favourite ɛyɛ Yas herbal toothpaste ɛne ne brush. Aboa me ama seesei menom nsuo a ɛnwunu anaasɛ deɛ ɛhye a, me se mfemfem me biem. Na wonhwɛ sɛ me se ayɛ fitaa sɛ serekye ahoma na ɛte brightens. Ɛyɛ Yas whitening toothpaste ɛne ne brush ɛna mede twi me seɛ. Enti na wo se yɛ fɛ yi. Na Yas total care gel toothpaste ɛne ne brush no deɛ, ɛbɔ wo se ho ban da mu no nyinaa, ɛma w'anomu yɛ hyam. Oh yes, ɛyɛ nokorɛ turodoo. Yas Herbal, Yas Whitening ɛne Yas Total Care Gel Toothpaste ɛne ne brush abusua nkyɛnfa. Sɛ worepɛ dodoɔ tu wɔ Nkran ha a, frɛ Lester Ghana Limited wɔ 050 161 9588. Lester Ghana Limited na ɛde Yas Toothpaste mu ahodoɔ ne ne brush aba dwa so abɛboa yɛn. Medimafo Medimafo Pokuase Mayera Accra Medimafo Pokuase Mayera Accra. Medimafo Herbal Clinic aba Accra. Ane o wonteɛ, passengers egu me car yi mu yi, ɛhɔ ara na dodoɔ no ara ɛrekorɔ. Ei, ɛneɛ sɛ Accra ne ne mpɔtam yɛ da mu o. Aane yɛda mu ampa, na seesei deɛ adu twam. Atlantic International University, Amerika man mu, abɔ Dɔkta Adu Gyamfi aba so honorary degree as a Professor in Biology in Herbal Medicine. Nti sɛ deɛ ayaresa no ayɛ more. Oh me se me ne me wife yɛkɔ pɛ awoɔ wanye yɛ one cedi nyinsɛn no bɛtɔ mu ansa na yɛtua sika no eh me nso me connection na ɛnhyɛ da nkɔ yie na ɛsua kakra sisei wapagya mu ama ahoɔden aba mu. Connection no emu deɛ wɛn. Ɔboa wode ba ade korɔ oh, wɔfa ade korɔ wode ba ade korɔ yɛ kɛ stroke nso deɛ wɔfa no small kyɛ sɛ agye deɛ wawuo ne deɛ asie no yareɛ biara yɛ tatea ɛwɔ Dr. Tam da so ani so diabetes hepatitis B prostate hypertension malaria yareɛ biara Kumasi sei. Ɔmo wɔ Agogo opposite government school no. Ɛna Nkran ha nso wabɛpiem wɔ Pokuase Mayera kwan no so. Frɛ Dɔkta 0244 774 282. Ɛna 0500 7272 15. Me Dimafo Herbal Clinic. Wo Dimafo ne hɔ aa. Kweku, menim sɛ woayɛ hye. Me koraa mannane. Nanso ɛbɔne nhyɛ wo ho a, ɛmba so. Ma ne ho nsɛpɛ no. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055 230 0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom then it's not on, but akatua pa. Ɛyɛ nokorɛ, ɛma akatua pa ampa, yɛsan nso ma w'akwaaba ma mo ne twɛn. Ma memfa nwura polisi sadɔm no wɔnom aboboa no wɔ Nkran ha. Adekyeɛ, Akwatia by election a ɛrekɔ soɔ no, anaasɛ aka kumaa bi na aduru soɔ no, ɛnam saa yɛ so ma polisi sadɔm no ato nsa de afrɛ amanyɔkuo ahodoɔ a wɔn ho bɔn saa abatoɔ yi mu paa na afei abatoɔ kɔmisa sɛ Nyame de kyɛɛ da kyena wɔn mmra na afei wɔn nsi nkonnwa na wɔn mfa akwanpono ahodoɔ a wɔn de ato ho wɔ saa by election yi ho mma wɔn, ɛno akyi nhyehyɛeɛ a wɔn ayɔ titiriw wɔ banbɔ ho wɔn mfa ne nyinaa nkyerɛ nti ewiei na wɔn tintin ne krataa mu na COP Dɔkta David Agyeman Agyem wɔde ne nsa hyɛ aseɛ na wɔde bi maa Sompa 106.5 FM sɛ yɛnka na yɛ affiliate a ɛwɔ baabiara nso nte bi na ɛnkɔ akyirikyiri na wɔn hu nea ɛrekɔ soɔ ne adekyeɛ by election no sɛdeɛ ahoboa no asi akɔ akɔduru ne nhyehyɛeɛ ahodoɔ a ɛgu apono so a ɛno nso bɛboa ama nneɛma akɔ yie ɛna afei wo a wo nso wowɔ muo no anamɔ a ɛwɔ sɛ wotuo. Yɛtoa kaseɛbɔ no so ɛnkyɛɛ koraa na Ghana Tertiary Education Commission de krataa baa abɔnten sɛ Dɔkta Grace Ayensu Dankwa a ɔyɛ Deputy Minister for Health ɛna ɔsan yɛ mmarahyɛbadwani wɔ Esikado Ketan Professor abɔdini no ɔboa wɔnyɛ professor bi a wɔboa na wɔn kan sɛ wɔmfa nkrataa no nyinaa mmra dɔkta no deɛ wɔyɛ ɛno deɛ yɛgye tom sɛ dɔkta no deɛ wɔyɛ dɔkta ankasa na mmom sɛ yɛbɛfrɛ no sɛ Professor Grace Ayensu Dankwa anaasɛ Honourable Professor Grace Ayensu Dankwa no, wɔhwehwɛɛ ne nkrataa mu no, maame no wɔboa ɔnyɛ professor biara. Na Ghana Tertiary Education Commission, GTEC, foɔ se wɔn ka kyerɛɛ maame no de deadline bi maa no sɛ 11th August wɔmfa mmra, ɛno ne da a ɛtwa toɔ, deadline. Wɔde baeɛ wɔn hwehwɛɛ mu sɛ ah, inconsistencies bɛn nie? Krataa no baako fa North na baako afa South na baako afa East. Na baako nenam ayaa na baako nenam ato adwoa kyerɛ sɛ akeka abɔ mu aba saa nti wɔn hu sɛ maame no ɛɛ prɔfɛsa nkrataa no anaasɛ adansidie no a wɔde baeɛ no wɔn gye to mu ɛnyɛ yie na saa nsɛm yi maame na lɔyafoɔ anye wɔn dɛ eti alɔyafoɔ ma Honourable Doctor Grace Ayensu Dankwa sese deɛ yɛde doctor no ama no eti yɛnfa professor no mma no sese kɔpem sɛ wɔbɛ sign ne din ho ɛna wɔn de krataa ba abɔnten sɛ ah na GTEC foɔ deɛ na mo yɛ yi a Na ɛno na krataa a wɔde akɔ akɔma GTEC Director General Professor Ahmed Jinapor Abdullahi, wɔn a David K. Ametepe a ɔyɛ lɔyani de ne nsa hyɛ aseɛ no, wɔn kyerɛ mu sɛ kwan a wɔfa so, commission no fa so yɛ adwuma no, wɔn ne wɔn nyɛ adwene, ayɛ sɛ wɔpɛ sɛ wɔn client no wɔn gu n'anim ase saa kwan no so. Ɛna legal team no se GTEC foɔ assessment no, yɛfrɛ biribi lacke transparency, na ɛsɛ emu nna hɔ, wɔn amma awia ammom amma nteaseɛ anyɛ adwuma. Enti wɔn som wɔ ɛnyɛ yie. Ɛna lɔyafoɔ no se sɛ wohwɛ deɛ GTEC foɔ no yɛ no a, na sɛ ewiase nyinaa no nhyehyɛeɛ ne mmara a ɛgyina ma ne ɛkɔ yie no, mpanifoɔ asɛ wɔn reyɛ abu so. Na deɛ wɔn rebu soɔ ne sɛ, GTEC foɔ no nhyɛ no nso sɛ yɛwɔ UNESCO Global Convention mmara wɔ hɔ, yɛwɔ deɛ yɛfrɛ no Recognition of Qualification a ɛfa Higher Education 2019 ɛno wɔ hɔ, Lisbon Recognition Convention, Ɛno nso so wɔ hɔ. Eti sɛ wɔn reyɛ na saa sɛ Ghana ha naa na wɔn de bɛka a, na amansan deɛ no wɔn reyɛ abɔ ato agu. Eti Doctor Ayensu Dankwa, ɛsɛ sɛ wɔn ma no akwanya na ɔno nso bɛyi ano saa 14 days no a wɔn de too hɔ no nsɛnsɛm bebree no. Na asɛm a wɔn si so dua ne sɛ, sɛ obi kɔnya Professor wɔ amonɔne a, na wo so wɔmfa ho nkratasɛm mmra na ase nkrataa no wonnye ntomu a, ada amonɔne obi kɔyɛ Professor a, ne nyinaa ɛnkɔ sɛdeɛ ɛsi kɔ no no. Ɛna GTEC foɔ se wɔn so nyɛ saa problem no professor no nkrataa no na wɔn wɔ problem na mmom krataa na maame no de baeɛ no a ɛno kyɛ sɛ ɔyɛ professor no krataa no yɛkeka si yɛ ne yɛ nyɛ yie baako fa south ne baako afa east eti ɛho north south east and west kyɛ sɛ bia nenam ne kwan Na adeɛ a ɛnam east ne adeɛ a ɛnam west deɛ woyɛ dɛ ka bom na ayɛ yie. Eti wɔn no problem no no nti wɔn hwehwɛ mu na wɔn sɛ maame no ɔnyɛ professor eti hwɛ no wɔn anyusu biem. Ɛna na lawyer foɔ nso so sɛ ɛba saa na wo undermine international recognition convention ɛyi higher education laws 2019. Eti sɛ wɔn nso deɛ wɔn krataa baa saa bere yɛhwɛ deɛ GTEC foɔ ne Honourable Dr. Grace Ayensu Dankwa a ɔyɛ Deputy Minister for Health Wɔsan yɛ mmarahyɛbadwani wɔ Sikado Ketan no sɛdeɛ asɛm no bɛkɔ akɔ akɔwie. Wɔ saa asɛm koro yi ara ho no na Director General de maa GTEC, Professor Ahmed Abdullahi Jinapor nso aba abɛyi ano na ɔkyerɛ sɛ hwɛ, ɛnyɛ sɛ ebia wɔrekyinkyim maame no nsa ano mpɛ sɛ wɔgu maame no anim ase a na lɔyafoɔ wɔn akɔnya ho akɔtena ase akɔtwerɛ ho nkrataa de aba no na maame no ankasa wɔn maa no akɔnya yɛɛ sɛ wɔn ne Honourable bɛtena. atena ase na wɔn ne no asi nkonnwa aka akyerɛ no kokoa mu koraa sɛ wɔn abo deɛ aka kɔ no deɛ animguaseɛ na ɛyɛ aba. Enti ka Professor dibrɛ no fa to hɔ na nka asɛm fa no asɛm kɔ na ɔse na wɔbɔɔ no amotoam. Enti ɛno na ɛkaa ho bie maa GTEC foɔ nso baa mmɔnten so a wɔn hyɛɛ aseɛ sɛ neɛ deɛ ɛwɔ hɔ no wɔn nso de ba abɛto dwa. Nti deɛ ɛkɔ soɔ no ɛyɛ wɔn abo no ara na ama no ho kwan. We gave the Honorable Minister the opportunity to meet the board chairman of GTEC at a place of her convenience and a time of her choice. The board chairman met her, persuaded her to stay away from using that title informed by the narrative that she gave. She didn't heed to that. So today, if the lawyers of the Honorable Deputy Minister is giving GTEC 2 weeks to retract. We don't know what they are asking us to retract. But I must say on authority, I think the issues pertaining to all these inconsistencies probably is emanating from the advice by her lawyers. I don't think they are doing a good service to her when we look at all what is going on. That I would have thought that immediately Na ɛno akyi no wɔba abɛkyerɛ sɛ hwɛ na lɔya bɛn na wɔse wɔama wɔn 14 days ultimatum no wɔnya hu lɔya kɔ na saa lɔya no koraa no wɔse yɛfire no sane sɛ wɔnim adwuma. 2 week ultimatum to do what? 2 weeks to respond to her demand that she is a full professor, an assistant professor, or an adjunct assistant professor with her course. And if I'm advising her, I think the lawyers need to be fired. Abusua wei ayɛ Director General de ma GTEC, Professor Ahmed Abdullahi Jinapor. Ɛneɛ wei ɛnyɛ GTEC foɔ na ɛkasa o, wei deɛ PUSAG foɔ na ɛkasa, Private University Student Association of Ghana. Wɔn se wɔn wɔ hɔ ara na ano sɛdeɛ Ghana yɛ rule of law teɛ, ɛna afei sɛ ɛkɔba sɛ biribi nkɔ yie ɛwɔ attorney hɔ a anaasɛ justice hɔ a, sɛdeɛ yɛn mmara ne nkyɛn ama no ka sɛ yɛnhwɛ na yɛmfa afutuo no mfiri Chief Justice hɔ, na ɛno akyi nso koraa no Committee of Inquiry wɔn nso bɔ wura mu a yɛntie wɔn mmuaeɛ a wɔn de bɛba. Enti sɛdeɛ ɔman yi yɛ mmara teɛ no saa pɛpɛɛpɛ ɛna mpanimfoɔ dii so a ɛkɔ wieɛ Chief Justice Araba Esaba Torkornoo wɔn twee ne sensɛn yɛɛ sɛ ɔsensɛn hɔ a yɛnnya mfaa no nsi hɔ. Ɛna n'ano yɛwɔ hɔ a na Commonwealth wɔn alɔyafoɔ ne Bar Council ɛwɔ England ne Wales nso wɔn nso de krataa ba sɛ wɔn bɛka akyerɛ mampanin ne ne mpanimfoɔ sɛ animuanimu yi a wɔmfa Maame Torkornoo nsan mfa ne diberɛ mma no nom ne ɛho ade. Ɛna Private University Student Association of Ghana, PUSAG foɔ no se wɔman Ghana mmra yɛbu no paa na ɛno nso ɛnkyea ne sɛ ho nte sɛdeɛ ɛyɛ sɛ ɛyɛ mmara na ɛno akyi ɛyere yɛn nso ɛkɔduru Supreme Court na wɔn hyɛ wie a ɛsan bɛdane mmara a asuafoɔ ɛresua de twerɛ sɔhwɛ no. Wɔn mma Commonwealth foɔ mmɛbɔ biribiara nto ngu. Wɔn nim ho a wɔn ho wɔn serɛ nti wɔn nso apoopoo wɔn ani bi de akyerɛ Commonwealth alɔyafoɔ no. Afei yɛnkɔ amonɔne Nigeriafoɔ, yɛn neighbourfoɔ yi ara na yɛnkɔsra wɔn ɛ. Na yɛduru Nigeria no, Odaate Lamte crisis no bi asi hɔ. Na Odaate Lamte crisis no bi ne sɛ, yɛse wofa Nigeriafoɔ mmarima four anaasɛ nnan de gyina hɔ na yɛkɔyɛ paternity test a, ɛmu baako pɛ na akwadaa no yɛ ne ba. Yɛfa Nigeria mmarima four gyina hɔ na yɛse momfa nkwadaa no nyinaa yɛnkɔ ne yɛnkɔyɛ paternity test a, yɛnyɛ paternity test no nwie no, na mmarima four no wɔn gyina wɔn mu baako pɛ ɛna nkwadaa no ɛyɛ ne mma. Mmiɛnsa no yɛnhwɛ mu nwie no na ɛyɛ negative, ɛyɛ negative, ɛyɛ negative. Eti na meka sɛ ɛɛ ɔdate lamte crisis no wɔn deɛ deɛ ɛyɛ extreme ɛsi bi ɛwɔ hɔ no. Na mpanimfoɔ kyɛm sɛ DNA test wɔn akɔ akɔyɛ no ɛwɔ saa Lagos saa genetic testing company no. 25% paternity test ne nyinaa yɛyɛɛyɛ from July 2024 bɛsi June 2025 no, na a, papa no nim sɛ akwadaa no yɛ ne ba o, ba yɛkɔhwɛ yɛ na akwadaa no nyɛ ne ba. Eti sɛ sɛ deɛ Nigeria, one in four Nigerian fathers not biological parents. Ɛno yɛ report kɛse a ɛfiri Smart DNA Nigeria aba. Eti sɛ woyi mmarima four gyina hɔ a, na ɔyɛ sɛ wɔmfa obiara ba mmra na yɛnkɔyɛ paternity test a, barima baako pɛ ɛna nkwadaa no yɛ ne mma. Mmiɛnsa no a aka no deɛ mubetwaa mu. Mmiɛnsa no a aka no deɛ mubetwaa mu. Ayɛ crisis kɛseɛ paa ɛwɔ Nigeria hɔ. Na saa nsɛm yi a aba yi na mpanimfoɔ kyerɛ mu sɛ ɛɛ first born foɔ no koraa deɛ, ne titiriw mmarima no a ɛwɔ mu no, first born no. ne mmarima no a ɛwɔ mu no dodoɔ no ara yɛnkɔyɛ paternity test no na ɛyɛ negative na negative na ɛda mu ama 64 percent paternity test yɛkɔyɛɛyɛ no aba aba abɛpie mu sɛ ɛndeɛ na amfa nkwadaa no wɔn twa toɔ no deɛ wɔn sɛ ɛtaa fa sɛ last born no wɔn hwɛ na ɛyɛ papa ne ba ba first born ɛne second born ne titiriw first born na wɔn san yɛ mmarima no mmarima no deɛ dodoɔ no ara mpanimfoɔ kyerɛ mu sɛ ntwa yie ama akɔ akɔyɛ awerɛhosɛm kɛseɛ paa sese deɛ Nigeriafoɔ agyanom wɔn wura ho agyanom dodoɔ no ara sɛ o maame nkɔyɛ sɛ ɛyi me yere a me ne ne tie nkɔdaa yɛ me ba yɛn nkɔ tɛsi nwie yɛ se ɛmfa eti wei ni awerɛhosɛm ato Nigeria agyanom deɛ ebi to ɔdate lamte ɛwɔ Ghana ha a yɛn nyinaa yɛ sum ano a Seesei wakɔwo ntaafo a wei deɛ ɔno ara ne deɛ mu a ɛɛ Nigeriafoɔ mmarima no yɛnim baabi a wɔde bɛfa. Ɛho asɛm ɛne yɛde aba abɛto mo anim na nsɛm no deɛ ɛdi mo akotene no momfa mma yɛn. Abusua yi kɔɔ Sekandi Takoradi wɔ Atɔeɛ mantam mu kɔkɔfae aberanteɛ a wanya mfinhyia no aduonu na ɔse onua bɛɛma a ato ne pono mu ne fon dada mu watwe sekan de awɔ onua no aku no. Na Asante mantam mu hɔ ara, Kontena ase polisifoɔ nso akɔ akɔhu Sienta kaa bi a atuo ne mmoba gu mu. Wɔn nyɛ obiara nkyee no, nanso wɔn akyɛ Ghana card ne driving license. Na Chief of Staff, Honourable Doctor Julius Debrah de ato dwa sɛ Ghana flag no a na ɛwɔ soro a yɛde baa fam ɛberɛ a nnipa nwɔtwe firi mu yayaaya no seesei yɛayɛ wɔn ayie ahyɛ wɔn animuonyam awie enti flag no yɛnsan mma so nsan nkɔ soro. Yɛwura Alexander Afenyo Markin nso akasa, ɔse kwan a ɛnnɛ obi bɔ bosea na nipa no adwane sɛ sunsum no ɛha adwene. Akwatia by election, Polisifoɔ se ɛda kyena wɔn ne amanyɔkuo ahodoɔ no nyinaa a wɔn ho bɔɔ mu bie ne abatoɔ kɔmisa bɛsi nkonnwa. Ɔmanpanyin His Excellency John Dramani Mahama agyina ne tumi so ɛberɛ a Prison Service Council tuu no foɔ ama nneduafoɔ ahankono aduɔkono nwɔtwe, 998 prisoners, wɔn anya wɔn tiri adidi mu. Na Gtech foɔ nso na ɛde aba yi, wɔn se kyɛsɛ Honourable yɛ a ɔno yɛ Deputy Minister of Health Doctor Grace Ayensu Dankwa yɛ a na lɔyafoɔ atwerɛ 14 days ultimatum de abrɛ wɔn no, saa lawyers no ɛwɔ sɛ yɛsake wɔn. Pusagefoɔ ato nnwom bi de akyerɛ alɔyafoɔ nkabɔmu kuo a wɔn wɔ amanɔne. Wɔn se, And help us to resist oppressors who follow all might forevermore. Wɔn nim ho a, wɔn ho wɔn serɛ. Kaseɛbɔ no asi na ɛfiri Sompa 106.5 FM Accra no, ɛsan nso fa yɛ headquarters ɛwɔ Kumasi. Ɛyɛ Sompa 93.1 FM na ɛda mu kama. Ayiko 100.9 FM wɔ Kumasi. Paris, France yɛ Adamfo Pa Radio, Tarkwa Sompa yɛ 101.1, Takoradi Sompa yɛ Sompa 103.3, Techiman Sompa yɛ 106.1, Sunyani Sompa yɛ 98.9, Nkoranza Sompa yɛ 90.7, Dormaa Sompa yɛ 101.3, Mankasim yɛ Kingdom 106.1 FM, Facebook yɛ Sompa 106.5 FM Accra, ɛna Sompa FM Live nso yɛ dam. Yɛ YouTube no yɛ Sompa FM Live sɛdeɛ mekaeɛ no, ɛna website no yɛ www dot sompaonline dot com. Yɛ app no wɔ hɔ, wobɛtumi adownloadu wɔ Google Play Store anaasɛ iOS Store. Ɛyɛ Sompa Online, ɛyɛ Sompa Online na wadownloadu ɛberɛ biara a wopɛ Sompa, yɛ branches ahodoɔ nsia na wanya ho mfasoɔ no, wo nso ɛbɛtumi aboa wo. Yɛn ne yɛde kaseɛbɔ yi som mo ɛnnɛ anwummerɛ yi, ɛyɛ me, Akosua Ago Aboagye. Wobɛtumi afrɛ me Akosua Nhyira. Me ne me adult children. Triple A man, Agya Apea, Apam Dada, ɛna afei. Akosua Adjei Wakɔdeɛ Boateng. Yɛde aseda emu oduro ma Lester Ghana Limited, wɔn na ɛde Yans toothpaste ne ne brush aba dwa soɔ, ɛno na wohia na wode atwitwi wo se, ɛna ɛno akyi no Thyme Herbal Mixture aduro a wonom bi a na wo honam wɔ tutu, anwummerɛ yi a wokɔ akɔda nnom bi na woatumi ada fɔmfɔm sɛ akwadaa a yɛawo no foforɔ. Medimafo Herbal Centre Doctor Tam da so de Thyme bɛtoo yadeɛ no so. Yɛda mo nyinaa ase, yɛsɔre su na Prophet Mango Day na ɔno nso so de third service no atoa yɛ so na wɔwie a nonko no Sidafoɔ aba abɛtoa so. Sidafoɔ wie nondu pɛpɛɛpɛ na Hope hour no Evangelist Samuel Boateng na ɔno nso aba aba abɛtoa so na 11 pm to 1 am na Sɔfo Solo de yɛn nso so anadwo mu nyinaa mpaebɔ dɔnhwere mmienu no na wɔde aba abɛbom. Kɔ so tie Sompa 106.5 FM Accra.